Yema Ghana for kwa bana Africa sebono yemfa enchiremu emra na ensemu ede nam no edoso pa se wokra bata hunwen eno ntejebre na dwedredem ese keji madam wa wo bi akwada zipu na akonta o wasem bia kanentam na mento aso DLFM 106.9 mo akonta medase ka sebona hyase enie Electricity Company of Ghana ECG efosi emo Ghana fo nyina mane se wonomo eba be yensiesi adwumadie bi na wenum eye womo a eyusu eye cloud prepayment meters no ebi na womo be hyase na womo aye upgrading system ede ama womo a eyusu sa meters no womo dwumadie ni amane boyi ekiremu a nyame ya adom a wachina eye fiada October bosome no ne da etoso aduonu enum ana womo ebe hyase akwakopem kwasiada eye November bosome no ne da etoso aduonu enan na kyerese we no ebe se bosome dwumadie ana womo eba bedie na womo ekiremu ese ye wo meamia hudo bi e wo Ghana ha no mo a eye prepayment ho hyehye ya omba be ye nti ebetimi e de anhwa wo how correct me aba na kyerese oboni ekiremu a na we no anhwa na womo experience intermittent power supply ebia ene ye bedum no wachira ne yaso anakrase enum no a anhwe ya na se ne light no ebesi abu nani a kyere wo no etene China ni a ewisaboa ato nani womo ekiremu a na emiamia hudo bi a dwumadi a womo ba bedie no eba affect womo no eye afienya nungwa temanof temasouth ablekuma botiano kolebu ensamwem asaiman amasaman kaneshi ene dansoman Kwadwo praising hallelujah mesesi subiem emiamia hodo a upgrading system no a ECG fo se womba be yenti ebetimede wo haw kakra bremu e wo manyina mahoden sensem mo no tie mi yie pa afienya nungwa temanof temasouth ablekuma botiano kolebu ensamwem asaiman amasaman kaneshi ene dansoman Kwadwo ekan wana debio kofi ekan wana akano ablekuma no waka adwanko ene agese wope si uba wureso Kwadwo so ni musi uba wureso mati dimpen oh bobo ne ajeta edunim onkoto ne ya onto ne exercise ne be sha se china ain enti wa o prepare this and me pato tono ene ya entwentwe so because wachina anasa exercise ne koso si edum no a emeka nkyerem ye o enu nti mesrawo se woni su woni bobo nso a na wa pekendre ana petane tie na amane boni kyerem se meter bia na won beba ho no won ekita eye 40 digit token number bia won bebo e de ahye o meter num na won de be ye reset any upgrade said be ya o meter no ebetimi abona dwuma yie pa Electricity Company of Ghana HRM say we no eye cloud customers ne pe won mo use eye cloud prepayment eye meters no won mo pe ana ebe experience sa challenges no na so ne nyina mo no mpenefo kyeremu a se bi paso pa ngoma so anya num wode ne yie mu ntia womo de amane boy to dwa kyeremu a se wo hia wa how bi e wadwumadie na womo adie mu no a na wo do ani akyerem eye the nearest ECG prepayment vendors womo a eton eye prepaid no na do ani akyerem e wo ho na wakwa ka kyerem se wo how say ya mi komun e ho ensunsanso ene sen womo se wo hia wa how bi a na wakwa eye the nearest ECG prepayment vendors no ho afenso no district offices wo betimi akọ ana afenso no womo wo number bi a wo betimi afre ECG fo no na waba wo mama ne se ensiesie na wo mo eye no wo house na dia bre wo ABC dinti na wotimi aba wo mama ne numbers no eye 0302 611 another 611 0302 611 another 611 wo fre wo mo a wo betimi aboa e wo sa kwan no eso Electricity Company of Ghana HRM say wo haw no a e wo ho no nti na wo mo siesie enu nti sa wo ye Ghana ni na se ede wo haw bi ebrewa na watime ade achefiri se na be ya eyina mahode ne betima kon kan na wo masom yie nti ana wo mo eye ne sa wei ene nkrata Electricity Company of Ghana say ye mo Ghana fo amane se wachina eye fiada wo mbe hyase na wo no mo awie eye November bosome no ne da etoso aduonu enan emunsam enie ye to akase bo no so ye mbon fa nwura mu e wo management a wo no eda next gen in Franco company nando one of the official statement about Bonten H. say Endrada ebeto just say chief executive officer at the campaign no Tony Minta
One mu chim se sa emanebo ba bonten no enya no credit free say openi no oye senior manager na mum onye Tony Mintano enye chief executive officer emfa ma eye next gen Franco company no na Ghana for bekaya endrata na ye hime boss me de to so aduonu miensa emfimpi me na duni nan mu e na Ghana police service for ede krata tenten ba bonten beka kire Ghana for nyina say Mr Tony Minta ono no na wagira no ye CEO ede man next gen Franco no na wagira pa mugu so ehwehwe nan na nchebia na Ghana police service for yi esade krata tenten ba bonten say yen kan kire Ghana for nyina say openi ani de ni Tony Minta no wonom say timia kana kopie mu o Ghana police for atena ye kasie mu na so statement aba bonten ene do yada ehimi bosu meda to so aduonu enan emfimpi me na duni nan mu no edi adanse ye say next gen Franco company no opinion ni din eye Mr Minta no enya wono na oye chief executive na mom ono oye senior manager na mu kire mi say opinion ono eye CEO edema company no ne din ede etese na eye tenu eye awu no ono ena yo opinion pa ono no eye chief executive officer ne scientist and sense ma ba bonten so endra da kire mi say CEO edema company no eye Tony Minta no nya de anokra bia ewom ne senti o maka se kire mi say Ghana fo nya da sense ma ho da beto abonten so opinion a ono ne din ede Mr Tony Minta no on na chief executive officer edema next gen Franco no yemontungu baby kura free say no ena ye CEO edema jesene next gen Franco company limited no koyo okon ayire pa san komo ya wo boyo ho yeah wo social media no so even all the news portals obi a report to say Tony Minta na ye chief executive officer sanete ena Ghana police service so no I think said before na me hu say emra police for ne post ye e wo one mo official Facebook no 2 minutes pepe na me ko read ye so me hu ne say be a police ne so based on the media reportage no so no mo de e ka say papa no chief executive officer so I think say almost we senior manager senior manager Kofi statement no at the Facebook no so na fa papa ne picture ne bra na Ghana fo nyina hu ne ye mo enti abusuan ba ye Facebook so akwadwo Tony Minta no ni mfoni ana yade atoso yi enti wo yira yesa oyira ndrada omo say National Communication Authority for so ye papa we wo hono ma na se dipa bi ekomo a ye ni mu wono mu din epeja ndi free wono kopie mo kaneshi police station hono mu no kopie ye na ndrada police for the kraba bonten say omo hono na ko police headquarters na wo mototo na no Wontimin kan because 24 hours yaba ehun nsem nya ma enti eguso atwan police statement ebesan ba na yabo mu akire tifo no DLFM 106.9 say yetumi hu de enti a papa na yira ye no eno hu hia say eno nti na ye nananom se de wayira won enim ba bia wote o sa na tie miento asoai na yenko yanim ye kwa sante mantam a abusua emrantie mienu wo mo yanuafo wo mo pa atia kodi apolisi fo nsem a yede wo mo kopie mu ewo asante abua kwa security court ewo atwuma nwabiaja south kropon no emu ewo asante mantam no court se yemfo wo mo nkosie eye aban kukum na nyame adom a ebresem no yensan emfa wonom emra court biem na ba bia Ghana mra hye yentwempie na entimi eni sa mrantie emienu na kwadu ade abo mo no eye robbery and stealing wo makọ akwamuka ene kro no kwadwo sa abrofo yi na ntirase ya nyepe robbery aya akwamuka ana stealing die Kofi tell we wo kronfo wa wi ame pepen hentia no na nya robbery so bia wa ko school bia kra bokro no da media mo kro no mpo we mia pen wo school da pen de mitu na sasre manwia bezira na hunti na sasre na esi obi botom ana meditoe ana frito na mfa manwia DLFM 106.9 enti ebusuya court se mrantie no mienu no yemfa wonom enkosie na manebo ne nyina no ene se Augustine Kofi Owusu over 24 years over 28 years ebusuya wo 28 years ni din ede Augustine Kofi Owusu wo bred ni kwogire mu ewo court no wo de todwa ekire mu ese kwadu ayade abono no enye ono woni hofo na wanyi ntumo so enu nti wo mra wo kan sa no ana court say sa wusi woni hofo de a ene yemfa nkoto aye aban kukum nyame ya adomu a November abosome no ne da etoso enum yensan fa wo mra na ba bia Ghana mra wo no yehwe ne yeni ansam no eyiye pa ana afi nso no kwabena nsia wono nso ewo 31 years wono de wo bra de kwadu no bo no wadi tum se ampa wono de wodi fo kwadu ni nyina no waye bone ne wadi nanso no kwatu no emfa nche no
ɛno nti wɔbra court no te ye no ana court say we de wa ma ya mre waje atomuntem ɛno nti kɔ apolisifoɔ kukum na nyame yɛ adom a October bosumen ne da to so aduasa baako no yɛn san fa mra na court no ɛntoa asɛnnie no ɛso na wɔbra empanifo no ɛtenase no wɔn nso a ɛboa wɔnom ɛma wɔn mmeranteɛ mienu edi saa bɔne a ɛmrɛ mu yɛfrɛ wɔnom sɛ accomplices no baako ɛyɛ na wɔn miburu a wɔwɔ 32 years wɔn nso yɛ charge no a Kwadwo ɛde abɔ no ɛyɛ abetment of crime na wɔn nso ɛde to dakyere mu sɛ Kwadwo ɛde abɔ no wɔn nso wɔni ho fɔ ɛno nti ne Kwadwo ka sɛ anasɛ Kwadwobɔfoɔ no ka sɛ ne yɛde yɛhunu ɛno nti sɛ wosi wɔni ho fɔ de a ɛne ɛho asɛm ɛwɔ court nsɛm ɛno nti court kyerɛ sɛ ɛyɛ accomplice no baako ɛyɛ na wɔn miburu a wɔwɔ 32 years ɛsan sɛ wɔboayɛ ɛma abɔne ne course wonti no nanso wɔse wɔni ho fɔ nti court sɛ yɛmfa no nkɔ na nyame yɛ adom a November bosome no ne da ɛtɔ so ɛyɛ enum saa da no a ne yɛde kwabena ensia ɛbɛba na se yɛde Augustine Kofi Owusu no yɛde ne ɛbɛba saa da no yɛba yɛmfa ababaawa no nso ɛnka ho ebi ana afei nso no abena pokua wɔno nso yɛ another accomplice yɛka sɛ deɛ abena wɔde ne dua abɔ anwea mu a aduana pɔkɛseɛ wɔti dɔ wɔdwane yɛkasa polisifoɔ ɛpɛ no akye no na wɔbra court no ɛtenaseɛ no ana police chief inspector root ɛyɛ Gbosen wɔde to court no animu a yɛ maame a wɔte na da mu ɛyɛ Mrs Philomena ɛyɛ ansa ɛsiedu wɔde to dwa ɛkyerɛ mu ɛsɛ mmeranteɛ mmienu a wɔn nyinaa ɛyɛ illegal minors yi wɔn ɛyɛ adwuma ɛwɔ yɛ nwene so number 1 na ɛhɔ no mo ana kyerɛ sɛ wɔpani a wɔn nso no wɔyɛ chief executive officer ɛma Fredua Mining Company ɛhɔ na papa yi wɔyɛ n'adwuma ɛwɔ nwene so number 1 na amanebɔ ne kyerɛ mu sɛ October bosome no ne da na ɛtɔ so edu wɔbra na anwumrɛ no mienu anasɛ awia no mienu aboapa ho sima aduasa 2:40 pm ana Owusu ɛne na accomplice no wɔnom ayɛ kasa yi accomplice no wɔdwane mekyerɛ abra no wɔdwane wɔn ele ambush ɛne etuo kita wɔnom sekan aboɔ ne tai ekita wɔn a wɔnom kɔtete ɛkwan no a mining site no ɛwɔ so no wɔn kɔle ambush no afiri ɛyɛ nwene so number 1 hɔ ekokopie mu ɛwɔ baabi a na kyerɛ sɛ ɛyɛ mining site no ɛwɔ no na na wɔn ekyirem sɛ wɔbra wɔn te hɔ no ana wɔn ehu sɛ abranteɛ baako a ne din ɛde Calvin Twumasi ɛne Prince Adu wɔn nyinaa ɛyɛ workers ɛma kyerɛ sɛ chief executive officer wɔn na kyerɛ sɛ ɛyɛ Fredua Mining Company no ɛyɛ ne dia no nti kyerɛ sɛ mmeranteɛ mmienu no wɔn yɛ adwuma ɛwɔ saa mining site hɔ wɔn duru kwan no so ana kyerɛ sɛ ɛmabaawa yi ɛne abranteɛ no ana kyerɛ sɛ wɔn atwe sekan etisi mɔntene so a ɛne momfa musika mra momfa bibia mra ɛno nti mmeranteɛ no mmienu ɛyɛ Calvin Twumasi ɛne Prince Adu no ɛsense na wɔn nkita hwenti no wɔn ntimi ɛne mmeranteɛ no mabaawa na mpre so wɔbra na etuo si wɔn kɔn ho nti wɔn ɛdane 120,000 Ghana cedis ɛde hyɛ mmeranteɛ no nsɛm a tete no 1.2 billion wɔn ɛde dwane yɛ na wɔbra wɔn gye yɛ no ana prosecution no akyerɛ mu ɛsɛ mmeranteɛ no mmienu ɛyɛ Calvin Twumasi ɛne Prince Adu no wɔn mo ɛfrɛ wɔn boss sɛ wɔpani deɛ sie ni o gold na wɔde soma yɛ no ɛyadeɛ sɛ mmeranteɛ no abɛhyira wɔ kwan mu atwe sika asia so ne tuo agye afiri yɛn nsam enti ɛnam so ɛmɔm kɔ report asɛm no ɛma ɛyɛ hwidie police ɛyɛ October bosome no ne da na ɛtɔ so edu enum enti ɛnam so ɛma mpeli apolisifoɔ nso edi ntɛntɛntɛntɛ a Owusu wɔn mu timɛkyɛ no wɔ baabi a na wakɔtɛ ɛyɛ ne hideout na ɛno ana wɔn akyerem sɛ wohwɛ caution statement no a abranteɛ Owusu ɛde ma polisifoɔ no a wo deny koraa sɛ saa asɛm no ɛnyɛ nokorɛ nanso no ne nyina mu no ɛne sɛ wɔboa a ɛyɛ abena no ɛma abena no kɔgye ne sika firi sɛ saa abena no na company no ayɛ n'adwuma anaasɛ company no abɔ ne paa mo ayɛ adwuma nanso no wɔn mu ntua wɔn abena ne kɛntɛ no wɔkɔda aka no wɔde sika ne tuo ne kɔɔyɛ ɛmpokora na nyɛ sika ne nyina na ɔgye yɛ wɔn gye 10,000 Ghana cedis pɛ ana edi firi mmeranteɛ no hɔ nanso ne nyina mu no court no kyerɛ sɛ ɛtwe nwuro yɛ ayɛ mpam ho danta ɛno nti ebusa sɛ sika na wɔn sakan na wɔyi wɔkyerɛ mu a ɛyɛ wɔn ankasa ne nua bɛmo a anaasɛ ensia awia sɛ sika no ɛde ɛno nti mo nkɔ na brɛ sɛm no court no tena se November bosome de tɔ so ɛyɛ enum ɛne October bosome de tɔ so aduasa ɛbaako no a baabi a wɔsusu ade bɔde ho no bɛfa no court no tena se a ana ebe hu no ɛno nti anuafoɔ mmienu no court kyerɛ sɛ yɛmfa wɔn nkosie na brɛ sɛm no yɛnsa fa wɔn mmra yɛnto akasɛbɔ no so ɛne yɛntu fanfa yɛne fa nkyerɛ mu ɛwɔ finfi matem no yɛnkɔ pie mu wɔ Agona West na Cynthia Mamle Morrison ɔno ɛne yɛmɛhyɛ badwani a otu franka
edema adehia wonom go Aguna West wakasa echiremu say so no ankasa ba bonten ebeka kira Ghana fo nyina say ma se bedwa konnwa ne de afi wei onkwankopre MPP amanyokuni mo kwakopre say kwantene kro independent no okosua ekura ne mudie mo nyade a wasesa na adwen kra ima be din se wade tudwa emra anane nansa jese ne brada ena beto odwa say MPP ma se bedwa fo no ba no deni jese ne afenyo maken ana afenso Canada Japan emfoni bi ba bonten a na ono ankasa Cynthia Mamle Morrison ni oka wonom ho na zansensa no a jese emfoni ba bonten pe ena nsɛmtwerɛfoɔ bi no bɛto dwa sɛ ne ɛma men wasesa na adwen wanhwɛ ana gyesɛ ne Aguna West ma sɛ bɛdwa konnwa no ɔnkɔnkɔpere ɛwɔ kɔntene kro bio wakaka MPP amanyɔku ne ma me kyerɛm sɛ dapi saa nsɛm sɛ na ba bɔnten no Ghanafoɔ nyina da yɛmmɔ ntongo firi sɛ okusu akura ne mu die mu ɔno a na ka sɛ ɔkɔ akɔpere ma sɛ bɛdwa konnwa no ɛwɔ kɔntene kro ɔnsesa na adwen da de saa nsɛm sɛ na ba bɔnten no Ghanafoɔ nyina yɛmmɔ ntongo baabi kura yɛma me ka sɛ kyerɛm sɛ Ghanafoɔ bɛka ya emra MPP ɛyɛ primaries ne course so Aguna West no okodi nkuguo amase opani a ɔno ne din ɛde kyɛ sɛ ne ata Christopher Ata ɛna kodi nkugu no ɔkyerɛm sɛ dabi so ɔde nkugu a nkuguo no nya de afɛtɔ kan ne banti empududwuma a ɔbɔ paa de ma de hye a wɔn wɔ Aguna West no ɔntumi nkɔtena fie kura ɛwɔ ma ɔntumi ntoa mpududwuma no so nti ɔkɔ akɔpere kɔntene korɔ ɛwɔ ma sɛ bɛgya akonnwa ade hye ne mpo kyerɛm sɛ ne mmɔde mmɔ so ani nti ɔba ɔmbɛtumi ato abandɛma paa nti wɔkyerɛm sɛ ade nti no bɛsesa na adwen ogusu akura ne mu die mu onkwankwaka MPP amanyoko no ho ene anasa otena na Ghanafoɔ bɛka no ene sɛ masebadwuma kyama hene aba ne sima na Kingsford Babin ɛbɛka kyerɛ Ghanafoɔ nyina sɛ masebadwuma mmra no ɛnya de mama obi kwan sɛ ɔno kɔ akɔkɔpere masebadwa konnwa no wɔ kɔntene koro ɛwɔ ma no ankasa amanyoko bi na de ne ba yɛ nti wɔne mu konnwa no wabutu ɔntene bɛtena se bio nti ɔnkɔkɔ tena fie ɛkɔfama ɛbɛto abayɛ to abawie no ɔde nkonim de a ɔnsan ɛmfa masebadwam na Ghanafoɔ ba yɛ mmra saa asɛm no to dwa pɛ na kyesɛ ne afanyo market pagya asɛm de kɔpɛ mu wɔ Supreme Court ana Supreme Court for de kyesɛ ne ɔhyɛ kɛsɛ bato sɛ saa nkonnwa ne de wɔne mo empere so ade hyɛ na nkɔnkɔto ankɔ ɛntɔnkɔ so ankɔbɔ adwuma ɛwɔ masebadwam ɛwɔ na bɛtena bɔ mɔden apa badwaku bɛhwehwɛ sansense no ma yɛhu ne sɛ dapi afiri yɛgye de atum anaasɛ yɛngye ɛmfa ntemo na Ghanafoɔ ba yɛ ɛbɛka yɛ kyesɛ ne masebadwafoɔ mu gyina mu ɛde ma kyesɛ ne ɛni sɛ amanyɔku no ɔmba no dinin ɛyɛ Dr. Ateforsen ɛbɛka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ saa nsɛm ne de ɔno abɔ mɔden ade kopie mu ɛwɔ masebadwam ɛkasa te sɛ masebadwam akyame hene sɛ saa na moto na masebadwafo bi atu no ɛnyɛ nti ɛma no kutie nti no ɔma mɔden ne nanam so bi a ɛkyɛ sɛ na masebadwam akyame hene ɛda no wɔnom konnwa no ɛde butu yɛn na esi a meke sɛ Cynthia Morrison aka sɛ kyerɛ mu sɛ ogusu atu ɛte franka no ɛwɔ kɔnten korɔ ɛnso de bɛtɔ odwa no ɔnye ntomu da ɛkyitafoɔ nyamo kama fa ntumi yɛ firi sɛ afiwe yɛbatoɔ ne deɛ Aguna West ɔno ana ɛkorɔ onkotu franka pipema yokum ne mum oguso etu franka no e wo contact cro ama oje mane sanchofo twetwe nkomo no emu kire mu nie. Yesterday when I heard the news I was amazed. I was like, what is happening? Is it about me or someone else? I haven't done anything like that. I just went to Parliament yesterday because I had to pick some things also. We didn't have the sitting because of the whatever was going on. I was called by my leader. I went to his office. We had a nice conversation. We took pictures as usual. We do pictures all the time in Parliament. By the time I got to Odoko, people had started calling me that I have rescinded my decision and that I've gone for 60 million or 50 million. I'm like, what is happening? Nothing like that has happened. Nobody has given me any money, and I can say it on authority. You can call my leader and find out from him. I spoke to him, and he also said he didn't know where the rumor was coming from. So let's just forget about it and continue with my campaign. I'm on my way to MiPROMO to do my campaign. Everything is under control. The only thing is I don't want you to drag the party leadership in because nobody had done such thing. So that is what I want you to do. It's not about the leadership. I think it's about, I don't know whether it's a journalist who just blew things out of proportion, but I don't think it is the leadership who did that. Oh, you know, on every media station that I've spoken, I've told them until I talk to my party leadership and tell them that my side of the story. I'm not going to go into details because I don't want anybody to twist what I say. When I talk to them and we have the media, I don't have a problem. But for now, I don't want to go into details. Any awuti ye masebedwani a ono ejina mu edema de hia wonom wo Aguna West Cynthia Mamle Morrison nene ene yati ye ye to akase bo no eso a ye gina mu ewo NPP wo so no kase amanyuko no emu na wapani a wono anahwe nkitawodie so ne nkrato so de mamanyuko no eye Richard Ahiagba waba bonti abeyen samtrofo hia mu na wo kiremu a de esi ye ewo parliament no eka NDC fo nhihye ya wo mo epese wo mo de win to me 2024 elections no emu wo kiremu ese
wɔn MPP foɔ no wɔn ni da hɔ paa na wɔn ayɛ nhwehwɛmu akɔhunu ɛyɛ document bi a ɛyɛ NPP foɔ no kokoa mu ana sabre ɛto ateɛ Richard Ahiagba ekyirem ɛsɛ NDC amanyɔkuo na akɔhyɛ kokoa mu ana wɔn akɔtwerɛ document ɛne kwan a wɔn pɛ sɛ wɔn fa so edi win election 2024 no na document no etiri po ɛda so ɛyɛ winning the 2024 elections and beyond a comprehensive NDC strategy ɛne Richard Ahiagba ana wɔkyerɛ mu na wɔkyerɛ sɛ enti deɛ kɔ so ne nyina no ɔno deɛ na ɛnyɛ ne wanwa efiri sɛ saa document no a ɛlikie no wɔn akɔhunu bi MPP foɔ ne nyina nso ahunu bi akenkan ɛno nti wɔn ahunu sɛ NDC emrase bedwa no wɔn ne NDC amanyɔkuo ne nyina na aka bɔ mu ana speaker of parliament nso support wɔn nti wɔn pɛ sɛ wɔn de mentebe ho ase ba parliament hɔ sɛ ne bɛyɛ a wɔn betuma afa ho de ayɛ campaign na wɔn de apere tumi na awini elections no wɔpani Richard Ahiagba ekyirem ɛsɛ deɛ kɔ so no ɛnya deɛ sɛ betumi aboa koraa ɛno nti Ghana foɔ nyinaa mfa nhyɛ etirim sɛ nea ɛkɔ so no ɛyɛ NDC emrase bedwafoɔ no any speaker of parliament ana aka bɔ mu a wɔn yɛ Ghana saa. Mr. Speaker has crossed the be careful line. In other words, Mr. Speaker is beyond redemption as a statesman who ought to help glue Parliament together and see to government business to further the lots of Ghanaians. Mr. Speaker is irredeemable. Even after the Supreme Court has spoken to stay his actions, the machinations that they put up, all the orchestrations they are putting up is designed to ensure that no government business is done. They tried that from 2021, they've been doing it. It hasn't worked. But in these last days, they have purpose to do whatever they can, including disrupting and bringing Parliament to a halt. And so, Mr. Speaker's adjournment of Parliament Sunny Day is not by accident, it's by design. What is happening in Parliament at this stage is a desperate push by the NDC, having realized that its evil plot is failing and the NDC is more likely to lose the 2024 election. Any ayati ye Richard Ahiagba, wono anahwe nkitawodie so edema NDC ama NPP amanyuku no ana wochire mu se document bi apie ne so pani document no mo be kan wa Ghana fo ati bi da ben eno so ho ansane. The document consists of 11 chapters, each directing the NDC on various disruptive, unfair and outright crude tactics to aid its capturing of power in 2024. The secret document goes beyond the ordinary strategy or action plan you would expect a political party to operate with. This secret document is a deliberate ploy by the NDC to hoodwink Ghanaians. In other words, to dupe Ghanaians of their votes. From what we have read in the document, the NDC had a plan right from January 8, 2021 to frustrate the government and make it unpopular through foul means to win power December 7, 2024. One would think that any political opposition party would do same. Indeed, that is not problematic if those plans are legitimate and in the nation's best interest. However, this document we have uncovered from the NDC promotes crude, undemocratic and unpatriotic means of achieving political power. We will focus, as we go on, we'll focus on the document's central theme. It has a central objective, which is for the NDC to obtain power by every means necessary, fair or foul, but primarily through foul means. Document admitted that the NDC lost the 2020 presidential elections fairly and squarely. Any ayati ye nkrato bafoten de ma NPP wo so no kese amanyuko no Richard Ahiagba ensem trofo nhia mu ase ana wote de koso yi. Ye to akase bo no so ani ugwa kopie mu e ba pie mantandem. Na mobile telecommunications network ye twanitia e kan se MTN as part of one corporate responsibility no ma madan adonate teachers and digital equipment e da koma Eastern Regional Hospital so mo nje eno no kofodua na wonom entimi emfamwa wonom dwumadi a wo mu die free said ne apomuden alesabia hodom dwumadi o mu die nyina no ayade abefo kwan so na wonom edinom na mfidi ahodom koma wonom no ebi 10 brand new HP laptop nam de koye elfin so 2 interactive flat panel so omo de kwase mpanifo nje ne no so omo ntumi emfam dwumadi a wonom edimu
Nese sia make se na Ghana College of Physician abomoden ama Eastern Regional Hospital ne kwan se wonom bomoden na wonom entime entete a doctor fo a wonom pese omutumi specialize wo Fred ahodo bebre na atumi bo moden etime gentete ekwa ni mu pa ebi je se ne obetumi apapa nipa e wo mna je se kwakwa ye je se ne se ne obi eyobehia operation betumi aboa ne pam Evans we ebe ese gynecologist ko fitela adwuma pese wo ye eno so doctor ni bi pese okokwa gentete enso a okopɛ mu e wo ye kofodua ayre sabia ne betumi aboa pa wane ma etimi akoso ye pa ediama na mperifo akase kirem se eho entimi ko hia se doctor ni bi epentete no obetu kwan ya back na bopone mantem se afi no ba be gentete o kirem se tapi eno ko basa entimi enkon kan kwa ni kwa ho binti nenne MTN Ghana fa moden ede mfidia hoi ekwa ma chese ne eye kofodua ayre sabia se omonje na nema entimi enkoso ye pam na mro opani a oye senior manager edima MTN Ghana Foundation no eye Robert eye Kuzai ojemre ene ye nsontre ni continue kofia wotwetwe kwama na okirim se wo hwe na wiase afa na nyina na ayresabia hodo ni nyina da wonom ekọ na degeta ne senti enu ka ho bi ntima abomaden etu sa na monso ko ete sa se omo kwa akoboa mese na ekofodua eye hospital no regional hospital no wonom entimi ensa etimi akasa video na etimi abopa modwumadi a wo mudie no eniama etimi akonkan pam wonom ukirem se nimpa nkwa ehu hia pa ne senti se nimpa nya pomudi agya na so etimi boa mo manso mpuntu dwuma no etumi kwa ni mpa ne senti a doctor fo no dwumadi o mudie no infinity omudi dwuma ni nyina bi no ho behia se MTN Ghana Foundation betumi abono mo dimfidi papa safata akokọbọ anu ka ho bi pa na me senti ukopie mu eye kofodua teaching hospital na wandom dimfidi we akokọbọ wonom pam openi ka se do kire mi sa yar sabia de beto manum se wonom ehia mfidi be betumi aboa pa menne ye dwumadi a omudi na sa yar sabia dwumadi a wodi se wakọ na be fonten so no anu so betumi aboa pa ma enu so nti MTN Ghana fo aba mo de sesanfo de dwumadi akobọ mo so mo so nje ne ntimi emano dwumadi a wo mudi ne nema ntimi enko kan openi aka se tirim se de tibe no bakọ so atai se ne kofodua teaching hospital na ti manema pa etimi akosi man adesia bi nso a wonom so apomudin si so a mokọ ayarsabia no so wo ma sitinem etimi ayejojo openi pa oye senior manager edma MTN Ghana Foundation no Robert Kofi Eyekuzoi ejemre ene yesem training konti Kofi abotwetwe nkomo emu enchiremu nie foundation ya tumpo say ye beye digital initiatives everybody deserves a modern connected life into share digital nyama yebetumi dia boa institutions a betumi dia ye betumi dia di adwuma internet ye baya ye kra 2 interactive boards and 10 laptops because institution hospital way has been elevated into they will be having interaction with colleague counterparts among throughout the country as well as even outside. Into these equipments, will facilitate training and a teaching, so that only to me after I for Mudaha hospital and beside for these items, but yes, nyama did down like within our CSR space, Uti ye senior manager edema MTN Ghana Foundation no ne den ede Robert Kuzai ne den na wote ye eno achi ya Mary Amponsa Kwatia oya administrator edema jezene Kofodua Regional Hospital no ono so jemre ene ensem training contain Kofi obo totwe nkomo no wochirem say oda MTN Ghana Foundation na se pass adwumaden a wono mapre no eya pa every say ayarsabia no ehia jezene digital equipment pa dia adwumaden ti ni senti infidie omode aba no eye omani so pa omode omase so mamoden edi infidie we edi aba na mera omode aba entise mera sempa na omonsa atimi aka infidie yin wasa ka se kirim se wonam staff no bebro be de se 1000 ni senti woko department ahodo ni nyada nso ombe hia laptop afidie ni bi enfi so desktop ombe hia bi ana se tablet nso ebetimi aboa momdwumadi omudie ne matimi akonkanti omoda mpanifu ase pasa na moto omatu no ebetimi aboa pa omdwumadi omudie ne ma atimi akonkan pan ono so jemra ni ensem training konte hini Kofi abotwetwe nkomo eno so mu enchiremu nie etuku ba bi ana ye kom inadequate laptops and tablets because said
Makan regional hospital, regional hospital, I will do her a free sir, Yadama OPD card say as a patient. I call the emergency and Yaduba casualty and son walk ward in you should desktop computer and tablet and laptop. It will do baby, not any sufficient because your numbers we are 1,000 people hospital and all category will be a use machine at the Yamajuma. To be inadequate laptops, inadequate tablets, and I do have breakdown. If you are not assigned necessary repair, it is to say no. Or more than 10 laptops are becoming. Almost had 2 interactive modern board. A bit to me a boy where your Jumayam. And near what ye administrator at the Marco Fodia Regional Hospital. No, Nede at the Mary and Ponsa Quetia, Nene, and what they say. On it, yes, some training, content Kofi Opo. To train command about Facebook on also DLFM 106.9. Emna donation equals in and oba videos no ubenya bi na wetimi ahwe ede amayen. Yento awia pram to breka sebono eso a na yebo ede awramu ewo enwomesuam. Na wo my Ghana akansie bitime koso ewo school to aso ahodo ni nyina emu a yebeka ne se eye National Science and Maths Quiz. Na sa quiz we no e kire nkwada ne bobre ewo akontabuo ene wo bo ade bobre mu pa ne duru sa abre no a ana ehunu nkwada aben ewo krom ha na ehu wo mo so a wo abon na so aduane nti wo mo da so ati krom ha so ehu wo mo nyina Kwadwo praising hallelujah mo na 2024 National Science and Maths Quiz no eguso a ekoso na nura na enya asam ketwa competition na no odin papa ne nyina no ene se eye Tamale Senior High School Tamasco ana afenso no Accra Academy ana eye St John School wo mo de boani na wabra akansie ne bawie na kire se Tamale Senior High School wono mo atimi ahwedi nkan ekita emana makomako aduana 40 points na St John's fonso ekita eye 38 ana afenso no Accra Academy wo mo na weye ekita eye 32 points ya ye ka say Tamale Senior High School no wo mo ahwiri edi nkan na se the competition no emu ye de na chese nyasam ketwa ene a quiz masters no wo bo question na chese dem na ya bo na dem true or false so aba na dem oh chese wo bi atimi twetwa bia na ye hu de ye an opportunity ba ye na Tamale Senior High foi wo mo hwere di nkan kra ye ka say wo mo di nkan asiki your chance enya wo mo slot wo makwa kopiem e wo ye semi finals no emu a wo mo any score mo di nkan asisi ano wo mo di nkan awini a wo ma qualify to the semi finals no na victory no e ba ye no wo mo ekirem se we no enya nkulimdie keke a kire se Tamasco fo no enya na mom ebetimi asa aboa nkwada no papa ama wo matimi asua de na konka ne se ne be ya eye grand finale no finals na nkasa no wo betimi akopiem e wo hono mtie kasa de Tamale Senior High School no wo mo na di nka qualify to the semi finals a ye hwe animu se de aka no ebeto aso na wo bra competition ba wiye enra no ana eye goil super bonanza eye 1000 Ghana cedis ene check ye de hye nkwada ne nsem se mo ayade papa kire se nya asem ketwa na ene wachi no ana ensem trofo ne nkwada ne bi a wonom ewo Tamale Senior High ne bi di nkomobusa se competition no Tamale Senior High mo na modi nka qualify eko eye de semi finals no mo je ne sen e ba se Kwadwo nkwada ne brofo akese anya asem kuma ho nkwada no brofo akese mo mi entie brofo ne bi wo bra competition ne ba na wiye no. Oh, we are very proud. I just believe my guys. They can do the job. That was a very great comeback. We just knew that this was nothing. We are coming back for more. We are going to collect it. They were going for the trophy. That's just what we are going for. Yes. As we said earlier, this year is Operation No Mercy. We are hunting every prey that comes our way. So wait for us. I'm speechless. Yeah, I don't want to cry on national. As I said earlier, the best. This year, the lion is going to roar and it's going to resonate throughout the jungle. Look out for us. You see, so the tough time was just to tell the other schools that they can have a chance, but once we start, they can't enter us. Yes. We are going to make it to the finals. We are going to take the trophy back to the north. Yes, I believe in my boys. We are prepared for this. We are prepared for this. Yes, we are going to make it to the finals. In fact, Nkwadano, womani abrepa. Womani abrom said they are ready to gun down any prey that comes to their way. Almost an hour before.
says wo mkita dabro ba utwam amokuya wati ko tem pupu nyina mo de bi ko ai edia pupu enu edia sa etu tenten bi na woto ana ewisi nna na mwani ho no your friend say they say ya tena nwura mu ho ache o mo friend to a classmate if we cry about the nwura ya me ka kire o I say ya me ne akua don ko na na mo to a classmate we nwura mu e wo fuom enti anyway no Tamale Senior High students na nwura wo bra bo mudi nkan qualify ye course semi finals no ana wo moni agesa no na enu achi no ana coordinator Edema Tamale Senior High School no Sir James one also dey to just him say the niaje pa na wo woni das wo say nkwada na ben no training wo munti wo be qualify to the finals na afi wo makwaje kuruwa no e akwa Tamale. Right now we are shocked. We thought our competition is going to be Accra Academy, but there was a surprise there. And right now I'm speechless. I don't know what to say. I didn't even know it was Tamale School. When we were coming, our mind was Accra Academy. We didn't even think of the Dabi per Sir James Diano, Sir James. And the Mo Sir James Yanante. I'm feeling very great. You know, honestly, when we got to the true or false round, we missed about 4 of the statements. We're not, we were worried, but we knew we'd win at the end of the day. Yes, because we know the team that we had, and so the substitution was very necessary. Yes, definitely. We are going for the ultimate. That's it. Enti ebusuani we no Sir James, wono anoye coordinator Edema Tamale Senior High School no bra. Wodo on bepi mo qualify to the semi-finals ana wakasa ye eno echi no ensem trofo any students a womo so ewo St John's edi nkomo bisa say at the end of the competition no St John's for brofo ben ya na mo so ewo monum munkengu fom. Right now we are shocked. We thought our competition is going to be Accra Academy, but there was a surprise there. And right now I'm speechless. I don't know what to say. I didn't even know it was Tamale School. When we were coming, our mind was Accra Academy. We didn't even think of the third school, which was them. Now I'm feeling disappointed because we're about to win. Just one word, we're about to win. Last riddle. As we always do, we always come back harder. And next year we'll surely claim the trophy. Enti any students I want them St John's and I want more say at the end of the competition no womuso woni da so pass Roman father wo kwaje communion say womuso betimi adi nkonim qualify ko bi ama finance no womotimi agenti ye kasa de 2024 National Science and Maths quiz no Tamale Senior High School Tamasco womo na adi kan qualify to the semi finals emunsem na oteye no ye to akase bo no so ane ye gyina mu e wa krabopone matemu ne yenko piem e wala dade kotopon abeto mpesuwa so na MPP parliamentary candidate ujinamu Edema Adeshia wanom ewola dade kotopon abato mpesu aso no ye honabo Joseph Ato wakase kirem se emfie bebreni ena Adeshia wanom wola dade kotopon to abape na o mato de ama NDC amanyuku no o kirem se sana mo na Adeshia na tunintie na okopie mu ewola la dade kotopon na empuntujuma de abawa mse sabe Johnson abo akokwen Adeshia na ebre papa pandi wakase kirem se yankopɔ ya adoma afi we nso akwanya kasia sa tofo mu bieu openim abosom da to sonson Ghana fo nyina kwasinanim akwa Kwadwo abanti akwanya we ato mo mamode sa abano betimi ato asese na montoma abano emfama Joseph Ato na afinso Dr. Mahmoud Bawumia free say empundujuma mo pen wano no betimi aye pam openi de se wa de tudwa emra door to door campaign e course so ewo eyela apapa ena okaze de otire mi say empundujuma abo mu nyina mu angaza munimo afi bia du amoto abano pe NDC timie nsu ntimu nkata mo so ewia ba na mapampa mu nyina epa enso tu tope na ebromo adenti na montena se na aboa wo so na jese ne nam bia wo mu bieyin monto aba ne timi mfa ma na mpotudwuma ntimi mosunti wakaze akire mu se afewe de bon sisa na mu sisa mu pe na Joseph jese ne adoba na Dr. Mahmoud Bawumia befa benwa tena so pe mpotudwuma de la diko topon aye se modobro mo ho emra mo je mre ene ensem training Emmanuel Opoku Adusi DJ Active to train komono emu kire mu nie la for Chelsea so obu person omu hu sisa wola dade kotopon omu tu abanu ma Joseph Ado ya deep politics echi wola from 92 omu ba eno ani se e be dada nkofo e dada omu na enya ade na e show mo ye hu omu so ya omu di ntro na politics ni minam ye bre na mi bre obi azie na mi tu bi because of niam omu aye timi be palace for Chelsea ye di niam papa balada de kotopo omu mam opportunity no to abansu ma Dr. Bawumia omu hwe sisa ya de be balada de kotopo
me nikasa bebre wa odi wati hu nyoma ekoso some places we go on mo yen crofo no bi because of yen crofo bi suban me palm cho say ye di sisae e na e balada de kotoko DLFM 106.9. in fact the way it is just frustrated. Any a woti ye MPP parliamentary candidate at the Madesha one ewola dade kotopon abeto mpesua so Honorable Joseph Ato and what they say on the nsem training Emmanuel Opoku Adusi adoda bonamra ne say DJ Active to train komono emunsem ene yede asumwe yentu akase bono eso enfri la dade kotopon ane ekwa kopiem ewo emfimfim mantamu na emebunuku a wonom ewo dunkwa no fen ye kasai wo mate gumontere so a ene ye nchede wo biada ene ekujan ne bua ye de okrom ha kire se wate bia boti wo sisi ene wonan ane nyina no ene se school park bia ewo dunkwa ene ne mpotem ho no wo mahunu se ya bepamo enkwada ye di agro nyina afiri so ana ye di AC abrosanse ye di besi store na wo mu kirekire mu ana store no so no enye se wo mu simple dia ma wo man no na wo mu atese ya ton asase no e dia ma businessman bia ye fe ne se Aziz ana one mining company bi na wo mu busa se adenti ana eye dunkwa no fe ho no park bia ni ho no mankwada bedi so agro ene emabu na gbogbo wo so nyina no wo mo ni so de hunu akadem efiri se wo mo atimi ato fence wala fa ho ana se yesi abrusan esi park ne so enu ntie no a emabu no kire se da bi semene wane nkokora to sa ekwomrante ne maba wade mu nti woti go montre so eye wo ye kire na organizer edema emabu no kuyi eye Vincent Dako wode ato dwa kire mu se sa park na ebire bi atwa mu no na eye US company bi adia ana se company no aje mu ama ba ye kuruma no adia nanso na nkomo hwe ne mu se eye park yi de na nka nana no betima gya to ho na nka nkwada na timi abeldo o mo talent e wo so firi se no so a ana match bi ekoso a wo mutimi bono se nkwada ni so ade hunu akadem enu nto wo mo so ntimi ntenase ema wo mo ntimi nton park no eye kuro ni mpanifo ni authorities no ntimi nton emfa emma businessman na wo mfensi stores da wo bra wo mo tietua no mo me ntie nsem a wo mo ne nsem trofo di nkomo Park and the Omocha Foundation, our movie store 48, sports near 4-story building. The woman of Marcos of Intomedi and I at 12. They less than 100 meters to the school. And then playgrounds are now free to say, and Colony Diswagra. It's the park and assassinate and about the school for the park will be a diswago. Or my good jacket, you are on your common. I feel the SCS the store. And conforming and Kaboom to stores. And I just want to come and then one mining company. Then some point to for credit in the mobile no almost 10 50 40 matches about ko need the say your money need say invest about ko need then tiafe you put some to for us and kabe an komunjai cause ona ko ye bia you come and you need the bia you bia na the grass on power if think you from sen komumbo modern nan ka ye school party omuntwa so nan ka grass bia ye bia wo so ne bia bi wani ne tria bo ma climate change no community no it mean your correct environment who also na the diago ya can to enforce that or will the baby store may the amount for mama rent like the cap yes that is the election go mountain is two land it is two land in the for prior central for move and 3 days for mutual say asasene na ye US for asase enti ebusuani a eti yei eya brand and the Vincent Dako wono anadunkwa concern youth association wodi animu anu a wo mutigo montre so eye wo ye kire se sa park no wo mompene ema mpanimfo nton emfa ANC stores ema odasani ba ko mpesika no fengu ne botom emunsem ana wate no ma yenkai Ghana for adwenkyere no ekakra odoi edi fritama wasi news no eye loud and clear ye da se papa ana ya ousu wasi news no edem ewo Kumasi Askwa ana wasi alignment center new road ye da se wasi total filling station bi e wo ho no wo mo bie mo papa ana wasi more fire Kofi Parliament would if Agona Bobikuma and was say we the citizens are destroying our water bodies, not only particularly the political parties in the defense or Anna Agona Bobikuma wadiabe Anna Doris Enim and was the news is loud and clear. Ewo Cape Coast and was good afternoon, sir. Yada si Papa Doris. So Odia Tumo Ewo ho. Na Richard Boateng and also Mehami Akwaba. Kasebonu mo the sound of manam wotie in life 83 sapeman ewon krapumpure mantemu na action boy ATM and o DLFM in fact news no official pa
na wotie hwe live edi free afie nya mobile wasi DLFM number 1 ana odo edi free tama o messages ndoso eye politics menkan kura mamon Belinda oso me ha me akwaba na yenkoso ni adwuma pa ye de abo o my Ghana ye da se Ibrahim Garba Kenya edi free wa yokukufu odua ana wasi news no loud and clear ana Richard Ahwe DJ Ghana man ana wasi the news is authentic DLFM moya number 1 na wasi wotie hwe live papa so ewo gbechiri DLFM annex ewo gbechiri station honomo a yeda se na Emmanuel Kwasi Pupulampu ana wasi can you imagine DLFM always the best yeda se yejira we so adan ho aba ba sports is up next. Stay tuned. DL News. Abusiana ye mayen sama wa han sama wa kwa ban famra deal ohani nsia chi ponkron kasa fidie so emre we du sen na we agudie momrante esinkunya na yebetu ja na agudie mu nsama yaboabo no no efiti Ghana ekosi abibrem ne amanone no abusiana editie se wote Facebook for ne edi hwese mo hwe na yenso ne edi kasa ye kanon abusia yatena se yere babesomo me amedi agudie mu nsama na ediba no edi ameje so no ayensu anu de hye Apakanjich the blessed kinebusi antentam so a yenhya fi Ghana na Ghana emrantie esi akan ewa manone no yenhya se fi England boboko a ye fe ne Bournemouth omakache na yehya se edi fi ehom na Black Stars of Ghana striker ye fe Antoine Semenyo otumi esi na kan ewo na in the month of September no embra boboko e fe ne Bournemouth ekwatena se no omayi Antoine Semenyo se ono no ye the player of the month of September edima and watching so no goal of the month of September no and also omodi amani goa o she editia sadamte no and na Bournemouth pen for atanasia omodi sa award me no ediama don't forget the last month ono no ji player of the month no and this month so no wasa ji adia to so agi go no edi account dia ma Bournemouth and no ya brand ya Antoine Semenyo nensem no ayedema onti anya wanwa say teams are kese no England ometu egusu so munyana omopen including Boboko ye fen Arsenal ye won some Edemao UEFA Europa League third game no and draw one game etoja e Turkey and ye Galatasaray Sports Club omotena fie echi Boboko FN IFS Boga omofi Sweden ebo mekanan ema IFF Bog etimumiensa na Miami player the most informed Ghanaian player currently Michael Bedwono and o share second goal no Edema Boboko a ye FN IFF Bog on the 65th minute and o convert a penalty for fair ede to atremo Edema Boboko ye fan IFF Boga me play no or form brutal na this season in the Europa League no when in feet goa washe in the Europa League ede amaboboko ye fan IFF Boga ne money mono e was suye pa ye don sam ede atoanim uram our Spanish La Liga no e was Spain so Boboko ye fan Rayo Vallecano omo akache no e wana Black Stars of Ghana central defender ye fan Abdul Mumin osinakan na Rayo Vallecano pen fochema the month of September no player and money boss so nipa no omo de sa award no e de ama brantia ye fen Abdul Mumina ye de enwon komotwetwe e de asomo ye mfi Ghana mrantie si akan wa manone a ye mfa ye ni chemu e wo wafu zombi under 20 men's championship eguso ekoso Togo no na Endra group A no third game no e to dwa Togo sheba kon e ma Black Stars of Ghana and so sheba kon na group A no say na ekokoye Ghana edikan ye nya 5 points Niger toss me no 4 inti Ghana any Niger etumi qualifier Oma fi group A or manim Togo to so miensa na Benin so eto so na ye de won samari ato anim na game ne ba na wie no Desmond of coach Adema Black Stars of Ghana or so you happy so metumi advance from the group stage no akwa kopiem e semi final enti na ni agie pa so metumi achieve sade no na owie no to aso editu jachema semi final no makopiem no omobota ye ne omo focus nyina se ombe qualify etumi akopiem under 20 AFCON proper no ebe kosoro enti
omo target says ya ne de omo person qualified ko under 20 AFCON proper ye de won some ade ato anim latest FIFA ranking no ababetoja Black Stars of Ghana empenifo chema African ye top 14th dunan na ewiase nyina no ye 73rd rank national team ewiase nyina no ye to so eduoson miensa we ni latest FIFA ranking abetoja ye de amao praise the terror tego former striker my Black Stars of Ghana or Boma House of Folk ejini die pa open strikers abo House of Folk ashe go sie pa Prince Tego Ekambi na osinansia game yakoboye against Sudan home and away Otuado disade say or the captain no ebema Mohamed Kudus no osinensem fanta esan say wo bi ti say Jordan Ayew wo team no ma one sign one for captain enkoma brantia your friend Kudus Mohamed osi Kudus a very good player na momo no ohia botre ene emre so betumi de do that level no na say you be pushi ni dey near the captain ahyehyɛ ne kon de Prince Tego chira Otuado nyabotre na ne mfi enyanduoye na na kwaku Agyeman coach Edema Vision FC osi ono de problem na wo Blasters no mayam fani nyina ento Otuado so na ono de osusu say yen challenges no say yetna say na ye pe solution to it na nya fe na ye di blame no eba be so aso obi so osi ye wo league ye bo Okrodium ye Premier League no na question obi san say we are say himfa na ne national team no aya brofon kwa ana omo players si akan wa ma no ne nkwa na ye de bo na omo mfa bi emfi local league no osi mre wi edu say Ghana no ye be ma ye ni be ko ye league no na ye benya eye local players ni be na omabo Blasters no na na kwaku Agyeman to ane nsem so no na odi tudwa echema osi local players no omo hia akwanya no no mo so approve omo enti mre wi edu say ye fa brochirefo ne kakra ye de omo e wo Ghana ne kakra ebefra no ogide si ye yesa ye betumi achieve a lot eno na na kwaku Agyeman nsem a odi atudwa no former Aduana Football Club omo striker ye friend Isaac Menta okopie mu amanone wasabe piem e Ghana report a mete ene so ne Kumasi Asante Kotoko ye training sa Isaac Menta money esonia second transfer window no Asante Kotoko fo betuma sign na ye de wonsam editu anim na danwada wo Boasi Enquiries stadium no Kumasi Asante Kotoko ene summer test 1996 the Ghana Premier League match day 7 the boani na game ne ba wie no e wonsensem koye bebre esa se summer test for HMA omo bas no eye Kotoko fo no etumi apapa omo bas me wonsem akoye bebre na Paul Anyaba business development manager ma summer test 1996 okochocho nsembidi to Facebook say Kotoko coach Dr. Prosper Natogum eninim sa Anyama no bi enti second leg no mo bepiemo Samra Boya ni omo de beye omo no enya asem ketwa na GFA disciplinary committee no atna say a charge Mr. Paul Anyaba say we breach GFA section 12 cross 4 of GFA disciplinary code 2019 and some no kokan editor Dr. Prosper Natogum no omra no be yinu wano or up to Juada 28th of October so ba be yinu wano obe yinu wano na tompeni for sumudia obefa no wedi anto asumudia ene asotwe bi esefata na omodi amano we enso ne nsem afi oba yedema Wilfred Domon assistant coach at Madrid Sesi or see this is in the entire Dinsesi enyama nkoye mfama mo struggle our relegation zone mo na ene say omo first 11 last season almost all the players ne call John Entry, Sylvester Simba, Ejenim Boateng Mensah, Abdul Jalilu, Abdul Aziz Isa omo nyina no efiti mu nko na sadia no na affect team na ama team na struggle no sen kakra no ombe build ama Dream Sesi asa bounce back we ni nsema Wilfred Domon assistant coach Edema Dream Sesi odi atudwa ye breaking it down edi ama ye mfa Ghana ni nsi ni ewrem ewo nkrofo nkro so dia ye nhya se mfi ebibremu a wafu zombie men's under 20 championship eguso ekoso Togo na Andra Group A no omo third game na etudwa Togo sheba ko ema Ghana sheba ko sanso na Niger sheba ko Benin entumante medical dia to wani dada Ghana ye di kan 5 points ya qualify to semi final Niger enso etosumienu 4 points omo qualify to the semi final Togo any Benin omo bafie nyame admande uram Group B wona omo ye friend Ivory Coast omo so ne Nigeria de babani Group B wo ne ya hwe ni se Group B won so teams by na betuma qualify wo de akọ manima ye de wonsam de asomon
Uremu ewo Dominican Republic eho ena FIFA Women's Under 17 World Cup no eguso ekoso nandra Group C and D no omo third game no etumi todwa uremu ewo Group C na Andra England etna se ma North Korea ebo meka nan omo entumi ante sanso na Mexico etna se ma Kenya bo meka mi no omo tumi etimu baako na wo Group D no Poland anshebi Brazil enso anshebi ena Zambia enso tena se ma Japan ebo meka nan omo tumi etimu baako enso ewo meno ka se the Group A no ana Group C no oma ye friend North Korea 9 points oma qualify ena England enso no 6 points oma qualify Kenya ene Mexico de omo kofi enso wo ena Group D enso no oma ye friend Japan 7 points oma qualify ena Poland 5 points omo so qualify ema Brazil ne Zambia omo ba fi quarter final parents no say na kwakwaye nyame adoma memreda Nigeria ni United States of America bebo na North Korea enso ene Poland abo na kwasiada no Spain ene Ecuador abo na Japan enso any England abo Emmanuel Under 17 World Cup ekos wo Dominican Republic no quarter final parents no ene yede ato anim UEFA Champions League endro third games no ebi etodwa Atlanta 0 Celtic 0 Brest 1 Leverkusen 1 Atletico Madrid 1 Lille 3 Barcelona 4 Bayern Munich 1 endra Rafinha ebo hat-trick edema boboko a ye friend Barcelona Benfica 1 Feyenoord 3 Leipzig 0 Liverpool 1 Man City 5 Sparta Prague 0 Salzburg 0 Dynamo Zagreb enso 2 and a BSC Young Boys 0 Inter Milan 1 group no Aston Villa edikan 9 points Liverpool tosumi no omo 9 Man City etosumi ensa omo 7 na team sa aka ni nyina eto aso edoso ebiri ni ntino yentumi mfa table ni nyina enso emfama UEFA Champions League match day 3 player of the week nominees no Vinicius Junior ewo Real Madrid we piemu bi Rafinha wo Barcelona we piemu bi Takahiro Minamino ono nso ewo boboko a ye friend Monaco Takahiro Minamino ono nso epiem ewo Monaco ena Tijani Reinders enso we similana ono nso epiem bia enwo ensem eno no UEFA Europa League match day 3 endra games etodwa no Galatasaray 4 Elfsborg 3 SC Braga 1 Bodo Glimt 2 nyame adoma ende ebo 4:45 games ebeba so no Eintracht Frankfurt ene RFS bebo FC Midtjylland ene Union Saint-Gilles Ferencvaros any Nice Maccabi Tel Aviv any Real Sociedad PAOK Thessaloniki any Victoria Present bebo Karabakh FK any Ajax ebebo Dynamo Kiev omoni Roma bebo games we nyina na ebeba so 4:45 7 p.m. Anderlecht any Ludogorets Razgrad Atletico Club Bilbao any Silver Plug FC Porto ni TG Hoffenheim FC 20 any Lazio Fenerbahce any Manchester United, Lyon any Besiktas, Mamo FF any Olympiacos, and Rangers any FSSB Ebebweni, and Tottenham Hotspur any AZ Akma, almost so Eddie Bebweni. Na yes sorry so no UEFA Conference League match day 2 no about 2:30 Bobo Kwefren Rajvik, Omni Cycle Bruch Ebebo 4:45 no Apo Nicosia ene Banja Luka ebebo Jugadem ene Victoria de Gumares ebebo Ghent ene Modi Heart of Middleton ene Omonia Nicosia ene Ballistok ene CS Petruk bebo Lan ene Shamrock Rovers ebebo NK Soch ene Istanbul Basaksehir ebebo Panathinaikos ene Chelsea ebebo Rapid Wien ene FC Noah ebebo St. Gallen ene Fiorentina ebebo HJK Helsinki ene Dynamo Minsk ebebo Milda Boleslav ene Lugano bebo ena 7 p.m. no Omonia Ljubljana ene last bebo na Pafos ene FC Haidian abo Real Betis ene FC Copenhagen TNS ene FC Astana ena Baka Topora ene Legia Warsaw omonso edi ebebuani na ebusia ye gina so na agudi mu nsema yedi ebesomo no yedi esi miame bra peni Mr. Kofi Ayenu wa Yesu ano so ate utie minchia and our wife Madam Mary ono nso minchia na ebusia miame di agudi mu nsema no edi by dia meje so no ayensu ano de share Upper KGH the Blessed King DLFM 106.9 Yento aso mfiri hana ensem ahodo a yeboaboa no de besom wo no yemfa NCS kasebo na uko US Montana so a yewra Charles Mante e the message by DLFM 106.9 the best of all. Thank you very much for always giving us daily update from Motherland Ghana. God bless you. And I say watch ya nana ekwa ukwansa sub chief Aguna Kwenyako and then Fantis chief Columbus Ohio nti yewra yemwa ha dase
sɛ wode message yaba Mr. Abekukwenu Elmina Shell Rest Stop Chief Executive Officer also Okogyeabour the news is loud and clear Elmina and Mr. Kwadwo Ghana Maritime Authority also Okogyeabour the news is loud and clear yɛda mo nyina se pa nyame wanhyira mo a yɛmpene Kwadwo yɛkɔ Okogyeabour na ne me elder baako ne den de Daniel Ajejima ene ne birthday nti ye nyina de yɛka ne sɛ DLFM adwumakuo ni nyina na etiefo ni nyina yɛ mana wodapa yɛmpa abɔ ne sɛ twede yɛmpa Onyankopɔn ɔnyɛ ne kɛseɛ pa no mpagya no emfiri adomu enkwadomu kopiem kantamanto assembly ni ma ɔno no ɔyɛ children's ministry no ɔyɛ teacher wɔkyerɛ adeɛ pa ɛna district ne nso ɔbɔ mmɔden abɔ adwumaden wɔ hɔ nti once again happy birthday enko emfama Daniel Ajejima woyɛ elder ɛwɔ kantamanto assembly Church of Pentecost asafo no ma nyina nso yɛma wo awodapa meden ɛde Okogyeabour Ocran mene Nhyiraba Kwadwo Sammy B. Yes, also ananadwo aseoki ene yawada compound of DL hour is up next. Stay tuned. DL News.